Rut, Rut ti baako. Na nna a atemmufoɔ no bu atɛn no mu no, ɛkɔm baa asase no so. Na ɔbarima bi a ɔfiri Betlehem a ɛwɔ Yuda kɔɔ sɛ ɔrekɔtena Moab asase so ayɛ hɔ hɔhoɔ. Ɔno ne ne yere ne ne mmabarima baanu. Ɔbarima no din de Elimelek, na ne yere din de Naomi. Na ne mmabarima baanu no din de Mahlon ne Kilion. Wɔyɛ Efratifoɔ a wɔfiri Betlehem a ɛwɔ Yuda. Na wɔduruu Moab asase so, na wɔtenaa hɔ. Na Elimelek, Naomi kunu no wui, na ɛkaa ɔno ne ne mma baanu no. Na wɔwaree yerenom Moabfoɔ mu. Ɔbaako din de Orpa, na ɔbaako din de Rut. Na wɔtenaa hɔ bɛyɛ mfeɛ du. Na wɔn baanu no, Mahlon ne Kilion, nso wuwui, na ɛkaa ɔbaa no nko, ne mma baanu no ne ne kunu no akyi. Ɛnna ɔsɔreeɛ, ɔne n'asenom baanu no, sɛ ɔresane afiri Moab asase so aba, ɛfiri sɛ ɔtee no wɔ Moab asase so sɛ Awurade abɛhwɛ ne man na wama wɔn aduane. Na ɔfirii deɛ ɔwɔ hɔ, na n'asenom baanu no ka ne ho. Na wosii kwan so sɛ wɔresane aba Yuda asase so. Na Naomi ka kyerɛɛ n'asenom baanu no sɛ. Monsane nkɔ mo nanom fie. Awurade ne mo nni no yie, sɛdeɛ mo ne awufoɔ no ne me adi no yi. Awurade mma monnya atenaeɛ mo kununom fie. Na ɔfee wɔn ano, Na wɔmaa wɔn nne so sui, na wɔka kyerɛɛ no sɛ. Dabi, yɛne wo bɛsane akɔ wo manfoɔ nkyɛn. Na Naomi kaa sɛ. Me mma, monsan. Adɛn na mo ne me bɛkorɔ? Mmabarima da so wɔ me yam na wɔabɛyɛ mo kununom. Me mma, monsan nkɔ. Na manyini dodo sɛ menya kunu. Sɛ mise, 'Mewɔ anidasoɔ, na menya kunu anadwo yi na mewo mmabarima mpo a, mobɛtwɛn wɔn akosi sɛ wobenyini anaa? Mobɛtena ha a morenware anaa? Dabi, me mma, na me na awie me bɔne sene mo, ɛfiri sɛ Awurade nsa afiri adi ne me adi no bɔne. Na wɔmaa wɔn nne so suu bio. Na Orpa fee n'ase ano, na Rut deɛ, ɔbataa ne ho, na ɔkaa sɛ. Hwɛ, wo kura sane kɔ ne manfoɔ ne n'anyame nkyɛn. Sane di wo kura akyi. Na Rut kaa sɛ. Ɛnhyɛ me sɛ menya wo hɔ na mennyae w'akyiridie nsan nkɔ. Na deɛ wokorɔ na mɛkorɔ, na deɛ wosoɛ na mɛsoɛ. Wo man bɛyɛ me man, na wo Nyankopɔn ayɛ me Nyankopɔn. Deɛ wobɛwuo na mɛwuo, na ɛhɔ ara na wɔbɛsie me. Awurade nyɛ me yei, ne ebi nka ho, sɛ gye owuo na ɛbɛtete me ne wo ntam. Na ɔhunuu sɛ wawe ataa so sɛ ɔne no bɛkorɔ no, ɔne no gyaee kasa. Na wɔn baanu no nante beduruu Betlehem. Na woduruu Betlehem no, wɔn nti kurow no nyinaa bɔɔ twi, na wɔkaa sɛ. Naomi nie! Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Mommfrɛ me Naomi, aseɛ ne deɛ wɔadom no, na momfrɛ me Mara, aseɛ ne Nwononwono. Ɛfiri sɛ Tweaduampɔn ne me adi no nwononwono so sɛ, Mekɔɔ no mma, na Awurade de me hunu na aba. Adɛn na mofrɛ me Naomi, na Awurade abua me atɛn, na Tweaduampɔn ne me adi no bɔne yi? Sɛ Naomi ne n'ase Moabni Rut sane firii Moab asase so baeɛ nie. Na wɔduruu Betlehem no, na wɔafiri atokoɔ twa ase. Rut ti mmienu. Na Naomi nyaa ne kunu busuani bi a ɔyɛ ɔbarima kunini a ofiri Elimelek abusua mu a ne din de Boas. Na Rut, Moabni baa no ka kyerɛɛ Naomi sɛ, Ma menkɔ mfuo mu menkɔdi mmɛtem no mpɛpɛ, deɛ manya n'anim animuonyam akyi. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Me ba, kɔ ɛ! Na ɔkɔ kɔdii mpɛpɛ afuo mu wɔ atwafoɔ no akyi. Na ɔkɔfirii afuo bi a ɛyɛ Boas a ɔfiri Elimelek abusua mu no deɛ mu. Na hwɛ, Boas firi Betlehem bae, na ɔka kyerɛɛ atwafoɔ no sɛ. Awurade nni mo akyi. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ. Awurade nhyira wo. Ɛnna Boas ka kyerɛɛ n'abɔfra a ɔgyina atwafoɔ no akyire sɛ. Hwan ababaa nie? Na abɔfra a wɔde no agyina ayutwafoɔ no akyire no kaa sɛ, Ɛyɛ Moabni ababaa a ɔne Naomi sane firii Moab asase so baeɛ no. Ɔbɛkaa sɛ, 'Ma minni awitwafoɔ no akyi, minni mpɛpɛ mentase afiafi no ntɛm. Na ɔbae. Na okura mu ara de firi anɔpa de abeduru sɛsɛɛ a ɔnhomee kakraa bi mpo. Ɛnna Boas ka kyerɛɛ Rut sɛ. Me ba, tie. Nkɔ afuo biara mu nkodi mpɛpɛ, nso mfiri ha, na fa wo ho bɔ me mmaawa yi ho. Ma w'ani mmra afuo no fã a wotwa hɔ, na di wɔn akyiri. Hwɛ, mahyɛ mmeranteɛ no sɛ wɔnnha wo. Na sɛ sukɔm de wo a, kɔ nnoɔma no kɔnom deɛ mmeranteɛ no asa no bi. Ɛnna ɔde n'anim butuiɛ, na ɔkotow fam, na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Adɛn nti na manya w'anim animuonyam, na w'ani ku me a meyɛ ɔnanani ho yi? Na Boas buaa no sɛ. Deɛ wo kunu wuo akyi woyɔɔ w'ase no nyinaa, watu aseɛ aka akyerɛ me, sɛdeɛ wogyaa w'agya ne wo na ne asase a wɔwoo wɔ soɔ, na wonam baa ɔman a wonni wɔn da yi nkyɛn no. Awurade nhyɛ wo wo nneyɔe ananmu, na nya akatua mu firi Awurade Israel Nyankopɔn a woaba ne ntaban ase abɛdan no no nsam. Na ɔkaa sɛ. Me wura, woayɛ me adɔe a ɛboro soɔ, na woakyekyere me werɛ, na woaka w'abaawa asomdwoeɛsɛm. Nso mente sɛ wo mmaawa yi mu biara mpo. Na eduruu adidiberɛ no, Boas ka kyerɛɛ no sɛ. Bra ha bedi aduane no bi, na fa wo buprɛko bɔ nsa kekakeka no mu. Na ɔbɛtenaa ayutwafoɔ no nkyɛn, na ɔmaa no nkyeweɛ no bi. Na ɔwe mee maa ebi kae. Na ɔsɔree sɛ ɔrekodi mpɛpɛ no, Boas hyɛɛ ne mmeranteɛ no sɛ. Momma no nni afiafi no nso ntam mpɛpɛ, na mommpoopoo no. Na munyiyi afiafi no mu deɛ no bi nnya mu ngu fam mma no, na onni mpɛpɛ, na monnyɛ no. Ɛnna odii afuo no mu mpɛpɛ de kɔduruu anwummerɛ. Na ɔporee mpɛpɛ a odiiɛ no, na ɛyɛɛ bɛyɛ atokoɔ efa biako. Na ɔsoa baa kuro no mu, na n'ase hunuu deɛ ɔtaseeɛ no, na ɔyii deɛ ɔdi meeɛ na ɛkaeɛ no maa no. Ɛnna n'ase ka kyerɛɛ no sɛ. Ɛhe na wokɔdii mpɛpɛ nnɛ? Na ɛhe na wokɔyɔɔ adwuma yi? Nhyira nka deɛ n'ani kuu wo ho no. Na ɔkyerɛɛ n'ase onii ko a ɔkɔyɔɔ ne nkyɛn adwuma no sɛ. Ɔbarima a mekɔyɔɔ ne nkyɛn adwuma nnɛ no din de Boas. Na Naomi ka kyerɛɛ n'ase no sɛ. Nhyira nka no Awurade a onnyae ateasefoɔ ne awufoɔ adɔeɛyɔ no anim. Na Naomi ka kyerɛɛ no sɛ. Ɔbarima no bɛn yɛn, ɔyɛ yɛn bogya. Na Moabni Rut kaa sɛ. Nso ɔka kyerɛɛ me sɛ, 'Mmeranteɛ a mewɔ yi ho na bata kosi sɛ wɔbɛwie deɛ mewɔ nyinaa twa. Na Naomi ka kyerɛɛ n'ase Rut sɛ. Me ba, ɛyɛ sɛ wo ne ne mmaawa no bɛkorɔ, na wɔanhu wo afu foforo bi mu. Na ɔbataa Boas mmaawa no ho dii mpɛpɛ de kosii sɛ wowiee atokoɔ ne ayuo no twa, na ɔtenaa n'ase no nkyɛn. Rut ti mmiɛnsa. Na n'ase Naomi ka kyerɛɛ no sɛ. Me ba, menhwehwɛ ahomeyɛ memma wo na asi wo yie anaa? Na afei, Boas a wo ne ne mmaawa nanteeɛ no nyɛ yɛn manni anaa? Hwɛ, ɔrehu atokoɔ so anadwo yi wɔ aporoeɛ. Na dware na sra hyɛ wo ntaadeɛ, na siane kɔ aporoeɛ hɔ. Na nyi wo ho adi nkyerɛ ɔbarima no kosi sɛ obewie adidie ne ɔnom ansa. Na sɛ ɔkɔda na wukohu ne daberɛ hɔ a, kɔ koyi n'anaafoɔ ntoma na da hɔ, na ɔno ara bɛkyerɛ wo deɛ yɔ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Mɛyɔ deɛ woka nyinaa. Na osiane kɔɔ aporeɛ hɔ kɔyɔɔ sɛdeɛ n'ase hyɛɛ no no nyinaa. Na Boas didi nomeeɛ na ne bo tɔɔ ne yam no, ɔkɔ kɔdaa atokokuo no ano hɔ. Na ɔbaa komm beyii n'anafoɔ ntoma, na ɔdaa hɔ. Na dasuom no, ɔbarima no bɔɔ binim, na ɔmaa ne mu so hwɛe, na hwɛ, Na ɔbaa da n'anaafoɔ, na ɔkaa sɛ. Ɛyɛ wo hwan a? Na ɔse. Ɛyɛ me w'abaawa Rut. Trɛ w'atadeɛ mmuano mu fa kata w'abaawa so, ɛfiri sɛ abusua mu gyefoɔ ne wo. Na ɔkaa sɛ. Awurade nhyira wo, me ba. Woama w'akyiri adɔeɛ ayɛ yie sene kane deɛ no, sɛ woanni mmeranteɛ, ahiafoɔ oo, adefo oo akyiri. Na afei, me ba, nsuro. Deɛ woka nyinaa, mɛyɛ mama wo, ɛfiri sɛ me manfoɔ a wɔfa kuro pono ano nyinaa nim sɛ woyɛ ɔbaa pa. Na afei ɛwɔ mu sɛ abusua mu gyefoɔ ne me, nanso abusua mu gyefoɔ bi wɔ hɔ a ɔbɛn sene me. Tena ha anadwo yi, na sɛ anɔpa ɔyɛ wo ɔgyefoɔ adeɛ a, ɛyɛ, ma no nyɛ ɔgyefoɔ. Na sɛ ɔmpɛ sɛ ɔyɛ wo ɔgyefoɔ adeɛ a, ɛnneɛ sɛ Awurade te aseɛ yi, me na mɛyɛ wo ɔgyefoɔ. Da ma adeɛ nkye. Na ɔdaa n'anafoɔ hɔ kɔduruu anɔpa, na ɔsɔree ansa na obi rehunu ne yɔnko, na ɔkaa sɛ. Wɔmma wɔnte sɛ ɔbaa no baa porɔeɛ ha. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Fa mmuatoma a egu wo soɔ no bra, na sɔ mu. Na ɔsɔɔ mu, na ɔsusuu atokoɔ susukoraa nsia guu mu, na ɔde soaa no, na ɔkɔɔ kuro no mu. Na ɔduruu n'ase nkyɛn no, ɔkaa sɛ. Ɛte sɛn, me ba? Na ɔkaa deɛ ɔbarima no yɛɛ no no nyinaa kyerɛɛ no, na ɔkaa sɛ. Atokoɔ susukoraa nsia yi na ɔmaa me, na ɔse, 'Mfa nsansa nkɔ w'ase nkyɛn. Na ɔkaa sɛ. Tena hɔ, me ba, kosi sɛ wobɛhunu sɛdeɛ asɛm yi bɛsie, ɛfiri sɛ ɔbarima no renhome gye sɛ ɔwie asɛm yi di nnɛ ansa. Rut ti 4. Na Boas kɔɔ kurow pono no ano kɔtenaa hɔ, na hwɛ, na abusua mu gyefo a Boas bɔɔ ne din no retwam, na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Asomasi ei, ma no bra bɛtena ha. Na ɔma no bɛtenaa ase, na ɔfrɛɛ kurow no mu mpanin mu du bae, na ɔkaa sɛ. Montena ha. Na wɔtenaa ase, na ɔka kyerɛɛ abusua mu gyefoɔ no sɛ. Naomi a ɔsane firii Moab asase so baeɛ no retɔn asase a ɛyɛ yɛn nua Elimelek deɛ no. Na me deɛ, mese, mɛyi wo asotire sɛ, tɔ no wɔ nkurɔfoɔ yi ne me man mpanin yi anim. Sɛ wobɛgye a, gye, na sɛ worennye a, ka kyerɛ me, na menhunu, ɛfiri sɛ obi nni hɔ a ɔbɛgyeɛ sɛ wo ne me a medi w'akyire yi. Na ɔkaa sɛ. Me ara mɛgye. Ɛnna Boas kaa sɛ. Da a wobɛtɔ Naomi nsam asase no, wotɔ no Moabni baa Rut a ɔyɛ nsamanyerɛ no nsam, na woama ɔsaman no din so n'awunnyadeɛ ho. Ɛnna ɔgyefoɔ no kaa sɛ. Merentumi mennye memfa, na mansɛe me ara m'awunnyadeɛ. Wo na kɔgye m'adeɛ a ɛsɛ sɛ megyeɛ no fa, na merentumi mennye. Nso ɛgyeɛ ne nsesa ho amanneɛ a akane no na ɛwɔ Israel nie, Obi rebɛhyɛ asɛm biara den a, ɔyi ne mpaboa de ma ne yɔnko. Na yei na na wɔde yɛ adanseɛ wɔ Israel. Enti ɔgyefoɔ no ka kyerɛɛ Boas sɛ. Tɔ fa. Na ɔyii ne mpaboa. Na Boas ka kyerɛɛ mpanin no ne ɔman no nyinaa sɛ. Mone adansefoɔ nnɛ sɛ matɔ Elimelek ho nnoɔma nyinaa ne Kilion ne Mahlon ho nnoɔma nyinaa afiri Naomi nsam. Na Moabni Rut, Mahlon yere no nso, matua ne tiri adeɛ aware no, na ɔsaman no din atena hɔ daa, n'agyapadeɛ mu, na wantwa ɔsaman no din amfiri ne nuanom mu ne ne kuro pono ano. Mone adansefoɔ nnɛ. Na ɔman a wɔwɔ kurow pon ano hɔ no nyinaa ne mpanyin no kaa sɛ. Adansefoɔ ne yɛn. Awurade nyɛ ɔba a waba wo fie no sɛ Rahel ne Lea a wɔn baanu akyekyere Israel fie no, na yɛ okunini wɔ Efrata, na gye din wɔ Betlehem. Na w'asefoɔ a Awurade de bɛma woɔ afiri ababaa yi mu no nyɛ sɛ Peres a Tamar woo no maa Yuda fie no asefoɔ. Na Boas faa Rut waree, na ɔkɔɔ ne ho. Na Awurade maa no nyinsɛnee, na ɔwoo ɔbabarima. Na mmaa no ka kyerɛɛ Naomi sɛ. Nhyira nka Awurade a wamma ɔgyefoɔ ammɔ wo nnɛ. Na ɔmma no nnye din wɔ Israel. Na ɔnyɛ wo nkwamafoɔ ne wo mmerewaberɛ mu hwɛfoɔ, ɛfiri sɛ w'ase a ɔdɔ woɔ a. Ɔyɛ ma woɔ sene mmammarima baason no na awo no. Na Naomi gyee akokoaa no de no bɔɔ ne bo, na ɔyɛɛ no ɔbagyegyefoɔ. Na n'afipamfoɔ mmaa no too ne din kaa sɛ. Wɔawo ɔbabarima ama Naomi. Na wɔfrɛɛ no Obed. Ɔno ne Dawid agya Yisai agya. Yeinom ne Peres awoɔ ntoatoasoɔ. Peres woo Hesron, na Hesron woo Ram, na Ram woo Aminadab, na Aminadab woo Nahson, na Nahson woo Salmon, na Salmon woo Boas, na Boas woo Obed, na Obed woo Yisai, na Yisai woo Dawid.